Wo deɛ panyin pa, wo deɛ me nkoa me sɛm pa. Mekyia Sompa atiefoɔ nyinaa nso. Deɛ anwummerɛ yi mede bɛda mo no sɛ meyɛ adwuma wɔ Metro Mass, meyɛ driver wɔ hɔ. Woyɛ anaa na woyɛ? Na meyɛ adwuma wɔ Metro Mass, na meyɛ driver wɔ hɔ. Na matwi kaa no ɛboro 10 years. Ɛwɔ Metro Mass? Ɛwɔ Metro Mass. Na yɛfa me adwuma no nso so no, yɛde me kɔ medicals. Yɛde me kɔ kɔhwɛ m'ani, me hwenem, m'asom, kyerɛ sɛ ho baabiara menyare. Wɔn a na wɔyɛ no nyinaa, mɛto m'ase mpanimfoɔ yi wɔn nyinaa afiri mu sɛ wɔn nkwalifai, wɔn yare. Nti yɛn a na yɛn yare no, Nana Aboagye ka ho, ɛna Mister Kwame Nkrumah, ɛna bɛɛ sesi deɛ wɔn awuwu nanse ara. Eti me ne wɔn yɛ adwuma no ara, mekɔ kwan so baeɛ, afei deɛ me na yadeɛ abɛkyekyere me. Wo ne wɔn yɛɛ adwuma mfie sɛn ansa na woyare? Me ne wɔn yɛɛ adwuma bɛyɛ 10 years akyi kakra, ɛkɔ 11 years. A na wobɔ adwuma kama? Oh, mebɔ adwuma papapapapa. Mese ɔbɔ ase one day ne ɛkɔ three times. Abere a na wɔ hɔ, na adrɔbafoɔ a moyɛ adwuma wɔ hɔ mo dodoɔ bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Yɛn nyinaa anaasɛ? Mo nyinaa. Oh, adrɔbafoɔ ne ɛwɔ hɔ no deɛ ne yɛ dɔɔso. Ne yɛyɛ bɛɛ, mefa sɛ ne yɛyɛ bɛɛ 1000 ne akyire. Na kyerɛ sɛ obiara nyare saa berɛ no, obiara etwi ne kaa. Obiara etwi ne kaa. Deɛ na asi akyire, yɛntie o. Eti, mefiri adwuma baeɛ no, mede kaa no awura yard mu awie. Mewura yard mu hɔ a, deɛ mehu sɛ me nsa yɛ titiritii na me nan. Ei, ɛdi asɛm ni. Eti, hɔ ara na mpanimfoɔ no bɛfaa me too kaa mu paa na wɔde me kɔɔ Komfo Anokye. Wɔde me duruu hɔ a, wɔse fa wo yere nɔmba ma yɛn na yɛmfrɛ wo yere. Eti no, mede maa wɔn ma wɔfrɛɛ me yere na wɔn nso kɔeɛ. Wɔansi Komfo Anokye hɔ bio. Nti ɔbaa yi ara na ɛbɛhwɛɛ me hɔ ara na ɛyii me de me baa fie. Ɛna wɔde me baa fie. Eti me baa fie no nso so no, mpanimfoɔ no tu kaa baa fie bɛhwɛɛ me. Ehu sɛ sɛdeɛ abrabɔ no si teɛ, meda hɔ flat. Mentumi nka me ho, me nsa kura mentumi mpagya sɛdeɛ ne sɛ metumi apagya no kakra sei. Meda hɔ mentumi nka me ho. Mɛ kyɛ sɛ mɛdidi o, mɛkɔ baabiara o, agye sɛ ɔbɛyɛ a. Ɛto da bi ɔkukuru me a na me ne nyinaa saa ahwe ase. Na wayɛ kakra kakra kakra, mɛkɔ toilet a gye sɛ ɔbɛpagya me. Yɛ kakra kakra kakra, wode adeɛ si hɔ na wasosɔsɔ mu saa. Na ɔyɛɛ saa, afei deɛ mɛto m'asefoɔ ayi wɔn ani, wɔn ammɛhwɛ me. Nti akyire a yɛde me kyini ara, sɛ yɛde me kɔ baabi nso so a, yɛ hand drop a, me nko ara mefa akyire seat no, meda akyire na yɛde me kɔ. Nti akyire a asɔre asɔre bi a me yere me me wife kɔ ne yɛn nsa yɛ yɛ yɛde kɔ na maame no bɔ mpa yɛ ano ɔse ah, bɛtɔ crutches ama wo na de yɛ exercise, because da biara mekɔ Komfo Anokye a, ɔmo ma me ɔmo hwɛ me na metua kaa, ɔmo ma me receipt na mede receipt no ayɛ kakra kakra de drop nyinaa kɔ wura adwuma mu hɔ na mede akɔma HR na ɔwɔ no a yɛfrɛ no Janet. HR no de Janet. Ah, Janet. Ɛnɛ nyinaa ɔna wɔ hɔ? Ɛnɛ nyinaa wɔ hɔ, ɛna wɔn asan de baako asan nso abɛka ne ho. Eti wɔboaboa me mɛyi n'ano ara, ɛna one day afei de mehwɛ a me pay nso mma biem. Ɛna mekɔɔ nam sɛ, maa Janet, ade na meyare na montua me ka? Woyare yɛ dii sɛn ansa na wo pay no gyae ba? Me yare yɛ no ɛdi bɛɛ 6 months. Nti wogyee saa six? Six no koraa no na ɔntua. Ɛna mede crutches no na metumi nhyɛ mpaboa, ɛna mede me nam saa ne me crutches fo bus kɔ Accra. Ɛmaa DMD no huu me, ɛna ɔse, ah, adɛn, ɔno koraa no huu me no na ɔnim sɛ bia bus no akɔbɔ me. Ɛna mese dabi, meyɛ driver na meyare seeseeseesei, ɛna ɔse wɔn mpɛ baabi ma me nna, na adeɛ kye a memmra no office. Nti adeɛ kyeɛ na ɛde me kɔɔ DMD no office. Ɛna ɔbisa HR no sɛ ɔnim me, ɔse daabi. Ɔse ah, wɔyɛ driver. Ɛhɔ a na meyi m'ID card nyinaa. Ɛna ɔse na ɛde ade na ayɛ hɔ, ɛna meka m'asɛm nyinaa. Ɔse daabi, me deɛ deɛ menim sɛ ɔte fie na ɔgye pay, nti mayi ne din afiri payroll so. Wɔn a wɔyare nyinaa mayi obiara din afiri so. Na kyerɛ sɛ Kumasefoɔ no wɔn amfa signal bi amma Nkranfoɔ no sɛ woyare? Dabi, enti DMD no bisaa HR no sɛ na wo HR no a ɔyɛ w'asi anan mu wɔ Kumase no, ɛdeɛn asɛm na ɔka kyerɛɛ wo? Ɛhɔ no nso ɛkɔda ɛkɔdane kama-meka. Ɔse HR no wei deɛ deɛ ɔnim adwuma na ɔno mentee hwee na seiseiseisei, ɛna ɔse na montua ne ka, na me no na meyɛ sogyani. Sompa FM. DM de n'asɛm ɔkae no, ɔse na ɔyɛ sogyani, na sogya no woyare nso so yɛhwɛ wɔ adwuma no mu kɔpem sɛ wo ho bɛtɔ wo, na ɔnim mɛto m'ase asɛm. Afei na na wɔn aba hɔ foforɔ, ɔne MD no nyinaa, afei na na NPP anwini a yɛde wɔn abɛhyɛ mɛto m'ase a wei yɛ DMD na ɔno nso yɛ MD. Nti na wɔka kyerɛ me sɛ memmra na mɛte wɔn nka. Nti mebaeɛ no ara, bosome a ɛdi kan no, ɛna wɔkaa 6 months no ɛbom na wɔde baeɛ. Na wɔde baeɛ no, wɔate SSNIT bum, wɔate me PF bum, wɔatetete biribiara nam so. PF no so no deɛ? Yɛwɔ ntetentoɔ bi wɔ adwuma no mu a ayɛ sɛ SSNIT. Brɛ ne mu, brɛ ne mu na amanfoɔ tie wo paa. Yɛwɔ ntetentoɔ bi wɔ hɔnom a ayɛ sɛ SSNIT wɔ adwuma no mu. Sɛ woyare na wontumi nyɛ bio a, na yɛde wo sika ama wo. Yɛyi wo adi a, na yɛde wo sika ama wo. Sɛ ebia wotu kwan na adwuma no nyɛ bio a, na yɛde wo sika ama wo. Wɔn te sɛn? Wɔn te 48. Old currency no bɛka ne sɛn? 48,000. Okay. Eti ɛno me me pay slip nyinaa wɔ ha. Tiɛ no wɔn de ama wo, wɔn tete to hɔ na wɔn de ama wo. Dabi, ɛno nso wɔn tete no nyinaa wɔn amfa ama me. Me san nso yɛ insurance, ɛyɛ phonus insurance. Ɛno nso sɛ wɔn te a wɔn fa nkɔ. Eti mi kɔ chairman. Metro Mass te insurance na ɔnfa nkɔ. Wɔn fa nkɔ. Papa no kura ma friends sisi a na ɔpa. Na ɛno no sɛ mɛte aseɛ yie di a, saa insurance na mɛfa sɛ yɛ tier two. Deɛ company eti ato hɔ deɛ bɛyɛ tier two. Wɔn te wɔn nfa nkɔ. Wɔn fa nkɔ. Saa sika no so kɔ gu hɛn? Ah, eti mi bi kɔ panyin no, mi kɔ yɛ anam sɛ ɛgya mi yale ne se kura no deɛ mi de bɛtɔ aduane adi kura ɛɛden. That time no na mi yera kɔ firi obi gale a na nipa koro koraa ba a, afei animguaseɛ animguaseɛ no nnɛ dɔɔso. Ɛna mi yɛ sɛ neɛ mɛkɔ akɔgye me ayi me insurance no, ɛna mi kɔ wɔn wɔn office, wɔn wɔ Asokwa. Mi kɔ yɛ ano ɔse bɛrima mɛturo ma ase mpanimfoɔ wɔn tew sika na ɛma na ɛnyɛ wɔn nko ara, wɔn tetete nnipa bebree sika a ɛma, nti kɔ mɛ mɛturo ma ase wɔn mo. Nti ɛma mi fa kaa ɛsa akɔ Accra. Ɛno so na wɔn te sɛn? Ɛno deɛ mea na meyɛɛ na ɔmo te me 30 cedis. 30 cedi. A a yɛ 300,000 old currency. Eti mesa kɔ Accra a, me mekɔto HR na ɔwɔ no a, ɛwɔ kan sɛ papa sese mu ntua me ka o. Me PF nso so mepɛ na meka mede ato biribi adi. Ɛka me kɔ hospital a mekɔbɔ yɛ nyinaa mo antua. Na mowɔ asase bi wɔ ayi Pɛkyi number 1 mekɔtɔn, anyɛ saa deɛ anka mawu. Na kyerɛ sɛ ka adwuma a wowɔ mu a ka wo yare a ɛwɔ sɛ adwuma no sɔ w'asene hwɛ wo ma ahotɔ no, Metro Mass-foɔ anhwɛ wo. Metro Mass-foɔ anhwɛ me. Hospital base wɔn antua. Metro wɔn wɔn ntua, wɔn antua hwee, ɛno ara sɛ wɔn abɔ me bɔngala wei me nkonko kowu. Na wɔn fo adwuma wɔn ma wo krataa, letter, appointment letter. Ne nyinaa wɔ ha. Wɔn fam adwuma no wɔn ma yɛ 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 adwuma bɛyɛ 6 months na wɔn ma yɛ appointment, ɛna ebreak yɛ sɛ agye sɛ wɔn ama yɛ appointment. Adeɛ kye yɛ anɔpa tutuutu na wɔn de phone frɛ yɛ sɛ yɛn mɛgye appointment. Ɛwɔ ha. Yɛsɛ twi mi twi kaa no mi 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 twi kaa no bɛyɛ one month pɛ na wɔn asa de confirm asa asa asan ɛde akyerɛ sɛ company nsɛm adwuma yɛ yɛ wɔn fɛ paa, nti no wɔn asa ama mi confirm. Yɛtu anamɔ wɔ hɔ, ɔmo adrɔbafoɔ no ankasa abɔ waba so. Abɔ m'aba so sɛ ɛwɔ sɛ yɛ ma mi confirm ɛyi letter ne ne nyinaa wɔ baagi mu wa. Ɛɛ, wowɔ Metro Mass oh, na ayɛ krakye ni, na ayɛ aberanteɛ, na ayɛ aberanteɛ. Wo na agyina hɔ no. Eyi na wo teatea saa na atumi tu bus no saa no. Kasi esi hɔ nyinaa, mi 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 maka ne nyinaa si tiri. Deɛ si wɔ akyi hɔ nyinaa. Ne nyinaa maka. Wonim mu GS nyinaa. Kata bus ne esi hɔ. Ɛɛ, kɔ Facebook no so, aberanteɛ n'akosɛm Metro Mass ɛkwan a wɔde n'afa so wɔn ne n'ani ne yie. Ɛɛ, Sompa 93.1, ɛno yɛ Facebook. Sompa TV Ghana Facebook no a. YouTube no ɛyɛ Sompa TV, Sompa TV. Ɛno nti ɛɛ YouTube no mate sɛ nkekaawa bi aba mu. Nti kɔ Facebook no na ɛkɔ Twitter. Twitter no nso ɛyɛ Sompa TV, Sompa FM. Ɛno ɛyɛ Twitter. Na papa yi n'akosɛm awerɛho sɛ paa sɛ adwuma deɛ keɛfa wa yɛma appointment letter na duru baabi ne yɛ ne wo nyɛ adwuma a, na yɛatwerɛ sɛnti a yɛntumi ne wo nyɛ adwuma no, na kɛde sika nyinaa ama wo, mpepradeɛ bi a ɛwɔ mu ne nwa nam na sika biara no na kɛde ama wo. Papa yi, Metro Massfoɔ apam no, na sɛdeɛ yɛsi adi nkɔmmɔ wɔ hɔ no, adrɔbafoɔ no sɛ yɛsi abɔ papa wei aba so no awerɛho papapapapapapa pani. Enti sɛsie a no wogyaa Metro Mass adwuma no anaa ɔmo pam wɔ no adi mfie sɛn? Bra animu, bra animu. Ɔmo yɛ no te sɛ ɛkɔ 7 years ni. 7 years ni ɔmo pam wɔ no? 7 years ɔmo ntua wo ka? Ɔmo tua mi ka, ɔmo ama mɛtwa akwan wɔ Nkran. Wɔn ma wo official letter sɛ ɔmo ayi wɔ di? Ah, ɔmo ma me ɛna mede ama. Ano deɛ ɔde ka w'asɛm, mebusa wa no ayi ano. Ah, mepakyɛ ɔmo de letter bi baa sɛ for medical grounds. Medical grounds no, na saa tam a woyareeɛ no, na bi so nyareeɛ a na ɔmo kɔ Nkran? Ah, me ne Nana Aboagye. Me ne Nana Aboagye kɔ Nkran. Ɛma ɔmo de yɛ kɔ yɛfrɛ no sɛ Saint Saint John's Hospital. Ɛma wɔn yɛ wɔn hwɛhwɛ a na wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nhwɛ yie na ebetumi yɛn ho bɛyɛ den ne asa aba adwuma na kaa no na data na donko akwa na ne nyɛ nti yɛkɔ ahurihuri nti ama yɛn mfe yɛn mfe ne yɛkyi spinal cord na yɛ nti na wɔn hwɛ brɛmo no. Ɛno nti no wɔn san ma yɛ transfer firi St John sɛ yɛn fa mmra Komfo Anokye because yɛte Kumase nti yɛn san fa mmra Komfo Anokye ɛne yɛbaeɛ nti yɛbaeɛ nti yɛn yɛkɔɛ no yɛ college foɔ no yɛne wɔn kakaa na wɔn wɔ Nkran no yɛfiri hospital baa na wɔn sɛ hwɛ nkurɔfoɔ yɛ di wɔn akɔ St John so deɛ ne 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 wɔn bɛyi mu adi mu sika nyina wɔn bɛfa adi saa na wɔn de di wɔ Nkran saa ɛna Nana kaa sɛ ɔnyi ni nti ɔde ɔhwɛ adeɛ eti yɛbaeɛ no yɛba yaa na wɔn de letter ɛdi akyire ɛdi akyire ɛbaa sɛ for medical grounds, for medical grounds. Na yɛn nso so yɛba no nso no obi ma yɛ la sɛ yɛmisa doctor no sɛ yɛntumi nyɛ adwuma bio a, ɔno deɛ ɔnka ne yɛn na yɛn yɛnka nkyerɛ company no. Eti wo ne Nana Aboagye kɔɔ medicals no saa ba Kumase, die ne si yɛ? Me ne Nana Aboagye kɔɛ ne yɛ saa ba yɛn na yɛde letter brɛ me sɛ me deɛ for medical grounds yɛyi ma di yɛyɛ ma me nyɛ adwuma bi mu afei na Nana Ma Nana Aboagye mmoa wo wɔ ha wɔ saa kwan no so, wate? Hello Nana, me mmoadwo. Ya, me deɛ papa. Pa nipa ne mpom te sɛn? Awurade adom ne mo mpaebɔ adaworoma. Kwadwo Gyasi, wo yɔnko paa no wɔ Metro Mass. Ɛhɔ ɛna naa ne ne yɛ adwuma. Adaworoma. Pa nipa ada no, me ne wo di nkɔmmɔ no, mɛda wo ase wɔ kwan bi so. Woka kyerɛ me sɛ yɛbɔ odin koraa no a, nokora asɛm ɛna woka no. Nipa sei ne ɛpɛ wɔ mo wɔ man mu. Mokɔɔ Nkran, ɛkɔɔ medicals baayɛ no, die ne siiɛ? Yoo, ɔyɛ meda ase. Da atiefo nyinaa ase. Ɔdawuruma ɛka sɛ Metro Mass ɛka sɛ ɛka wɔn de yareɛ bɛto yɛ wɔm. Wɔn de yɛkɔ wɔn yɛkɔ St John's wɔ Accra bɛfa yɛkɔ yi. Na mmea anim de yɛkɔɛ no wɔn hwɛ yɛ ma yɛ yɛ mu ka sɛ nka yɛmmra ma doctor no, Dr. Minta. Wɔn hwɛ ma yɛ sɛ yɛnyɛ physio, ma yɛnyɛ physio wɔ hɔ kakra. Nti wɔn ma yɛyɛ physio na Nyame anim no kure no neɛ days yɛ kɔdi no hɔ yɛkɔ no na wɔn no yɛnim sɛ yɛbɛdi saa days no. Nti days yɛ kɔdi ne hɔnom na yɛba no yɛ outstation a wɔsɛ wɔn de ma yɛn neɛ union a union no gyina hɔ ma ɛyɛ workers no, union chairman no gye sika nyinaa ma yɛ ma yɛde baeɛ ɛne yɛbɛtoa so wɔ Komfo Anokye. Komfo Anokye no mu yɛkɔ ne yɛba, yɛkɔ ne yɛba, nti ɛwɔ mu ara na sɛ man baako panin mara panin baako aka kyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ yare ɛnyɛ hospital yareɛ na mmom because obi a ɔno yɛ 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 stroke ɛnso no obi a stroke ayɛ no no ntumi nkoto ɛnyɛ adanko asoɔden ɛnsɔre nyɛ yi, nti obi de stroke bi sa ɔfa ne de stroke mu nti yɛ deɛ no nyɛ stroke, yɛ mpɛ baabi mfa. Nti maame gyae ɛɛ sɛ hospital hɔ no ɛɛ yɛsa sɛ mepɛ bibiduro mante gye mante kukuru mante gye gyaa me megye sɛ mekɔ adwuma sɛ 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 yɛama me nya ɔgyegye si letter yi letter no mu nsɛm no neɛ Nyame anim nokorɛ ni, menim nea ɔmo kyerɛ ne letter no mu sɛ wɔde ayɛ absent na wɔde yi n'adi sɛ de kwan bɛɛ so nipa so yi n'adi. Nti me ebi bi a meyɛ biara na mede dan union because union no na gyina hɔ ma yɛn workers no. Mbisa sɛ wabɔ union amaneɛ ɛma ɔkaa sɛ na metumi so mekɔbisa chairman ma chairman kaa sɛ Ɛberɛ a ɔde lɛtɛ no baeɛ no, wobisaa no, ɔno ɔno nso ɔno ɔbɛtumi akɔ no ko nti, wɔn gya akyire di. Ɛna meka yɛ nti mefrɛ no, ɛna sɛ ɔno a sɛ sɛ ansa na ɔbɛkɔ biara no ɔnkɔ union fo no hɔ. Wɔn sɛ kɔduru baabiara, kɔ baabiara a yɛbɛfrɛ union baatan no, ɔsɛ na gyina hɔ ma workers no. Sɛ wɔbɔ union no amanneɛ, ne sɛ deɛ union no bɛka no, yɛhu. Ɛne sɛ, ɛne sɛ ɔdaworo ma ɔde frɛ me a, ɔka sɛ ɔde bɛba ha no, sɛ meyɛ sɛ bɛfrɛ no sɛ mate. Ne deɛ, deɛ, deɛ menim wɔ mu no, ɔdaworo ma. Enti Nana Aboagye, na wo so yare, na seesei a wo so wɔ fie anaa? Ɔdaworo ma, me meda so wɔ adwuma no mu. Enti na meka sɛ adwuma bi, adwuma no wɔ ne mmara ne ne nhyehyɛe a wɔahyehyɛ. Na me, me, me mmom, mete ma meyare no nyinaa no, na mede kɔ, na mede na mekɔ adwuma. Na mede kɔ Ah, adwuma. sɛ yadeɛ bi wɔ hɔ a wotumi tia wo nan so bɔ wo ho so. Na ɛkɔ baa sɛ gyasi yadeɛ deɛ ɛm sɛ kan no toɔ kakra. Enti na wotumi kɔ nti, wotumi kɔ nti ɛna wɔn san faa w'adwuma anaa? Me, me deɛ ɛka me too hɔ. Na me deɛ ɔyɛɛ ne sɛ, ɔhu sɛ sɛ ɛɛ wowɔ adwuma mu na biribi to a, nti na meka sɛ union no de union no na gyina hɔ ma nti sɛ ɛɛ biribi to a, ɛwɔ sɛ ɔma union no aso te. Na union no mmom no sɛ biribi ni a, union no atumi agyina ama wo. Sɛ wontumi wontumi nkɔ adwuma koraa no a, Ɔsɛ wofrɛ cause yɛwɔ dispatch wɔ hɔ ɛne yɛwɔ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ wɔ hɔ nom a biribi ni a wofrɛ a na ɛɛ wɔn nso ahunu sɛ yɛ sei ne sei nti ɛna wɔntumi ma. Hmm. Nti no Ɛɛ Mr. Aboagye, mɛ mɛ mɛte mɛtie wo yie na mate na so pa mu a na kyerɛ sɛ kwan bi so no union no wɔn ante sɛ gyasi yare anaa gyasi ammɔ wɔn amaneɛ anaa? Ɛɛ Gyasi bɔ mu amanneɛ deɛ ɛkɔ akra ne nyinaa bɔ mu amanneɛ na ɛkwan a me ɛkwan a mo ka sɛ mo faa so a mo maa no lɛtɛ no ɛna me nim ɛna me nim ɛsɛ ɛsɛ bɛ ɛso baabi a ɔno te no so na me te ɛna adwuma no so sɛ ɛde sɛ mɛ mekɔ nna a yɛ kyena me nkɔ na ɔno nso kɔ nti ɛsɛ oyi kɔ nnɛ ɛkɔ kyena nti lɛtɛ no maa no mekɔ a mekɔ teeɛ no lɛtɛ no mu nsɛm sɛ wɔde absence ne maa no kɔɔ fie Sɛ wɔde deɛn no maa no kɔɔ fie no, mante mu nsɛm bɛfom na na ne yere frɛ me na meka kyerɛ no sɛ ɔdeɛ ɔnkɔsoma union chairman no na ɔmfa lɛtɛ a wɔde lɛtɛ a wɔde yii n'adi no ɔmfa nka ho na ɔmfa sɛ bi a hospital ɛɛ dɔkta bi na dɔkta bi na twerɛ sɛ bi a ɔnte apɔ nti n'apɔmuden nti ɔntumi nyɛ adwuma deɛ a ɔmfa no nso nka ho mɛkyerɛ union no menim sɛ bi a ɔde aba kyerɛ union chairman anaasɛ bi a ɔnya mfa mma ebi a. Okay, eh, panipa, nti ɛkwan bi so no, wo deɛ na wo yare, ɛna wɔn san afrɛ wo biem, ɛna gyasi so yare, ba wɔn deɛ wɔn amfrɛ ne biem. Yɛn nyinaa na yɛkɔ St. John's no baeɛ, yɛkɔ baeɛ no nyinaa ne Yɛkɔ baeɛ nyinaa na yɛkɔto wɔ adwuma mu. Nti na nti na meka sɛ mennim lɛtɛ ma ɛɛ lɛtɛ no deɛ wɔatwerɛ ne mu a wɔde yii no ɛmaa no kɔɔ fie. Hmm. Na maame maame musa o, ɛberɛ a na wo yare wɔ fie nyinaa no, wo sika nyinaa na wɔn de ma wo? Yɛyare yɛhyɛ yare no hyɛ aseɛ no ɛna ɛno sɛ 6 months ɛna ne yɛ sika maa nti ɛno no yɛ mebɔ me ara me ara di anim mu yɛbɔ union no amaneɛ nti sɛbi union bataa no ɛkɔɔ mu no union bataa no ma ɛkyerɛ yɛn nsa kan yɛ sika nyinaa yɛn nsa kan yɛ sika nyinaa me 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 nsa kan me 6 months ni na. Enti wo deɛ wo deɛ baako koraa anka mu? Dabi sɛ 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 me wɔ adwuma mu the 6 months na ɛɛ tema na yɛre ne hyɛ aseɛ na na esi wieɛ no ɛneɛ ɛɛ union no hwɛ ma yɛn nsa kan ɛne nyinaa sa kɔɔ bank. Okay, Mr. Aboagye, ansa na mɛgya wa mo akɔ no, sɛ wo nsa aka wo deɛ no nyinaa wɔ abere a ɔyare obiara nko ne ne medical report deɛ, na sɛ gyasi ne nsa anka ne sika a ɛkɔ abusu no, Metro Mass ɔne no adi ne yie anaa ɔne no ani ne yie? Nti na wo sɛ na mɛka sɛ ɛɛ kwadwo no sɛ yɛkɔ baeɛ no yɛne yɛkɔ baeɛ deɛ menim sɛ ne nsa kan sika sɛ ne nsa nka me yɛne yɛkɔ baeɛ ne yɛ mmiɛnsa ne yɛn nyinaa nsa kan me na ntumi ka sɛ menim sɛ ne nsa kan na menim lɛtɛ na ɛde maa no nso menim deɛ wɔn gyina so titiri wɔ wɔn de maa no kɔɔ fie. Ah, nti na kyerɛ sɛ woankasa deɛ wobɛtumi asi so pepɔ sɛ wonhyɛ da nim deɛ ɔm gyina so maa no kɔɔ fie. Yes, ɛne letter no, ne letter no, memfa m'ani hu sɛ bi a ɔmo ka sɛ bi a ebi a doctor bi, doctor na sɛ ɔntumi nyɛ adwuma anaa absent na maa no kɔɔ fie anaa deɛ nti a ɔmo maa no kɔɔ fie, ɛne deɛ mennim ɔdaworo m. Me kora me nansa deɛ na mebusa yɛ chairman, yɛ chairman sɛ ɔyɛ si case kwan a ɔfa so kɔɔ fie no, ɔyɛ aware. Ɛna chairman yɛ sɛ ɔyɛ aware, na ɛberɛ a ɔmo no yɛ sɛ Kwadwo mfa letter no no, Kwadwo sɛ ɛyɛ sɛ ɔwɔ baabi a ɔde bɛkorɔ sɛ ma ɔmo so gya akyiri deɛ. Nti ma mefrɛ Kwadwo ka kyerɛ Kwadwo sɛ wontumi ɛnyɛ ɛnkɔ baabi a ɔbɛ bɛyi union no afiri mu, because ɛba deɛ deɛ a yɛbɛfrɛ union no. Nti meyɛ sɛ kanasa no kɔneɛ ɔmmra union chairman hɔ na nka deɛ ɛkɔ biara no ɔsɛ ɔbɛba mo hɔ wɔ so deɛ deɛ nka chairman no nyɛ awɛ. Okay, Mr Aboagye, anwummerɛ yɛbɛda ase.